ma atena ase ye hia ye ache ye pa me de se baby a wo bia no ho eje bibia so ekoso boko edema e wo hono mo bisua emra so se me do ye pa futo no aposo me de beda no me so mo kwan so kra na ene de ye papa bia mapia me wante na anim na ne se mo do besu dwa bisua se ye wo na tuo wa me de se ka se bro do ti kra kwhwe ba mu ana se wakwa koda kwa mu se be kampo mfa so na se be enkumpo arawo se ma atwe ye papa nyina ne se oyobi an otwika ye nsuo ka odi ko deliver na egru edabi omo ko deliver nsuo aso mo ko distribute nsuo no nim de ko ba ye chese at once na bibia flash na ni so te se lightning eno ano no wo hunu ade biom e kakakra bi na nka wode kwa kwhwe dan bi mu a ebusua mama yankɔ ne yankɔ hwɛ video ne ntie papa no ne nsɛm ne mu yie yetumi acha ya adwen e de afa ho e comment section no ase hɔ no ebegu so a na ya tietia nsɛm ne mu na ya cheche mu yie na obi anso nya nsɛm ne mu tese ebusua mama yankɔ ne yankɔ hwɛ video no ebesia Mishia obebia me ware no ai freno ma me porena enti me koya oba no ho ade ade ba me nchen e wa kurase na me ye company insu adwuma enti kakra me no ho na okuta nkwara anum na odom be ware me na ahyase no obe ware me ma me tiase se okuta menum na nkwara no omo papa afrim na nkwara ni sisa enti nkwara no omo ni mo papa enti osreme me na etra no me hwe nkwara no yie man se de be ya nkwara ni be kama ni mu ampa oba so oba nkwara no ba me ji om fefefe me ni oba kakra ye hwe nkwara yi enti emua na nkwara no owie school school for kra mienu mama mienu wie bom ana panini ya konfanoche ketwazo nya agres die etira samre travel ni na elti akatwe ni sa nso me bomba de se ba akodi betimi ahwe no timdire ko konfanoche secondary school abia dawroma me ye kakra twetwe bibia ba akra no ko school enti akra no kodru form 2 no ss2 no na the fees adwuma na mumu no ko adwuma foforo mo kuma se ebu akwa nti hoso insu adwuma na me nti one day na me manager adi insu ma se me fanko mampon santi mampon nkoto tena ka no so ka kese visis nti ekoto nsu no a bobe no miensa na nsu no asa tena se me saba ebu akwa nti me bana ye dru aboaso to hono no tibitra bompi na afi me hu se manisu aya megirew se de ayere mo ate no ya mianim adofo na afi manisu nyina bisisi me hu ba bia enti me ye dru to on me ye dru to on kaka no kofro to on ke bo ba bia mo gi ticket no enti ta no kra ko choko eda wo no ana wura ne se eja na den obi a wo kaka wani kuma wunya na wonna na mse papa mani nkum na se siam drana meni so atemiro me hu ba bia ana wasi kokoko pake nti wana me pake enche obe moto oduane no mi dofo me say asem wadie sanka ye wona eto wa ka be den de bia me kan so bia me bia fa ni fra ye hu bia de me ka se me ne be fra pa de enka nyankopon fam mama sunsi me ka sensi na so sanka mo option bia se ba ni fra ye ne asosi anka me fa asosi oh papai obi a o hwe mma obi a o hwe mma na sasem ya to no na ebusua ansi hwa o opaki car yi na nakwada wone no etika nim ka so wo je car no na eja wa driver papa so say wo hu ni driving da na ono so ni license na nim so say kwa no so the highway there ena there am police barrier be wo ho na so akura yi e ka so wo pese wo driving
na onu po kasa omo frɛ omo co-workers for ni na nko omo bra me form no se da bi se brekro omo so time ya aboy die omo busu anso omo so omo okwan so omo ntumi mba ene no eja odi ni gidi hye akoda mu nkakra no omo de koduru ye okacha ni master ana master ka edi chesa otua ne ka na oka so no ontena ho wodi nani ekoye na abrofo bi na hwe nani ma no no mo chese every week bia no so etwa so odi nani eba nti no saa didi mu sa chese na akwakwa esikasem ebusua eni yawe enya ade da famo sikasem ne de se ba ni yawe a ebusua ka hu se wo be se sika pa na eba ne sa no okacha no master say wenjai adwuma na hwa kra no de ka no akopem ni master so pese obeja isa say nam ne so e ma otumi to cars nyanu ma adwuma no because adwuma no papa no sab adwuma ran onya bi da nti nam papa yi so adwuma no mu tre sa so customers no no so no adwuma no so say ni so pa no chowa onya ne kakra say no onu me ni adru bia no de bi egu nani so enso bebi adru ne die bebi ana ekọ ne die no otumi say na enkoyie nti o ma papa adwuma ran ma papa yi ekotena ase na chese hospital akwani abani sika say yesenim din kan ye no obuso enya asem kotwa na onyamwa bi 100 cedis bi di free anuafo bi ho no medical hospital no ano no o chese bibiom ba ebimba biom na so busua waka no yire ho asem moma yenkotie asem okan asem papa ana ase asem bone video ni mu no ebeche ya mami adaroma medidio medanyo mami adaroma oba no wabo me papa oba bia kra ko jambo dwane fisa kapramba takuma kablim jame enti madam fa baya bi no be fa be se me trekra se die esa ebe ha menti me yirba trekrum on fa me trekrum na ondidi dwa kakra on fa ntodwan ba mindi oba so ni meta ha anche ana on so na juma ye basa ese mami otimi ja wano pa eba kubase dwom bola ho be basom tibu okro mekira transfer no pasa ko sia yumbre sise so me papa ni so okwo school oda winiba a covers sise school fees one year dear my mami eduon ma pray free say wobli atete na me mami aso sane na kakra ya sesem kofo ni e bobosia be bia kora ko donye ntimi njana jejemu ebia da acha kora ina e ba behwe esa ara hosem ye husa kora frese pe se bibi kora ni ye dia na atwansa afode chese yeni be bia ye fa yeni be bia me family kwabafo na mami wodim na mu kakra ni esresre afere chese ya stress sa ye hu ba bia ye kobiem ya pem akorai ente basa yenye school fees no kono nti ble bia ko tua politics enu si enya no mba ba yen so hwekora ye tua sope maami kono nya kakra no akwa odi amane okono nya kakra no odi amane ye tua sope nti eduo ma na akwa politics tua enu kura be nanti ho sansa na ya register no yese akorai ekom pa fita pa se ko se yenya gale shito anda I was a milo and then si chire kakra kra makra ko school e busy da na se kra so obi ma na duade ka chense wo pass sre dodo che sakra ne ka ye hu de enye enti se kra no so oba be wie all level 300 because me tretra ho nyame amwa me a me ni ani da so ba bia me kwa ka chire obi se ejam so boa me isi dia ko de dua ka hulu prekon timese etiefo a mutie me muni abema maye mo bo sakoya mi jakure sesia yenye sika bia fankotua na dimishi odi be free saka huru prekon timian se me de baba to o repetiefo ani etiefo a mutie o repɛ nyina nim se me sramo afra no woni mu mo bomoden kora no bomoden pa woni mu mo fere nya so ni agro kora no die ne nyanso pa de wo bepe kora no kora free school ba wo bepe no a je so pe na Sunday enti na mo kora me de kotu asori nanim se ko mo moye kakra mo afore ma no se amafo de mo dia be gu ho no mo omo anya mo mo agyan
nti se die sa mo ade die omo agya nya mianim a di mame obema so maso no ye okwa bakra wagya kra bia 200 ketwa so SS3 obetwa fi de bia agi se iska no de akọ nti tori bi kra okokra de be oba no kra kapre kra onye mame ntwa ni ni ebusia eni yawe die eja eni wo hwe hey the light of the body and I say you can say the window of the body na we nipa se ne etie na chese wonnim be die free e de ye no an se jirew we ni so ahya se ye okusu ebusia anti na bisa ne nsem bebre na obisa ne se ansa no be hia ne yere no na waware de dana chese no ndo no wo yere na so no ba no edi aduabo asem kakra bi a no obrunya chese kopie mpenufo anim kura wa ahemfie kura na ade nti na etwa se bebi e ekọ ne de be ma na buhia no na chese wo se omujai oba na wade bai be mai ana papa ijai obaya ware na aduabro no edoso dodo na nti na bisa no se na asori okomu eyada asori na muabe no mode aboa no no kire mu se ya yi akwanhwefo asori biara na every 13 Sabbath bia no so mu di a omu yo omu odo edidie na ache so mabo afode de ama omu a eja ehi omu ewo asafo nim no nti no emo omu de ayi ama ne se omu ma ne ntua etu bia wa asori nim contribution bia efesika hu bia no omu ma no entua bi ntafori no mbe bi onu ma 20 series 40 series eja etumika so ma ye bi na so se eba no se critical dia endo meshonom o ma ye hu bibi na ntuno ma ne mfa ne ma ne mfa ne sika entua hwe wa sodnim timwa ono omode ama no ho honom no na obisa ne se na ni ba panyi no owen owo how many years no so nam 30 years ko no wa hia chase ono scram point ne nkebio chase wa to insanu mu a chase wa dan insadwam watching akokono wo bru sai wa han say aon chase ai eso weni na say ka kire omude no kura ko hospital o se na be ya anka o metumi ade echiwade bi aka ensa na onom no se na be ya ensa betete afini so sete second boy ni susu eja onu so pon nkaka ya dise ni kunu amane bi se wawo peche wawo foforo adise ni kunu amane bi ansana omo nsa aka bi nti omo ba no ewo eyiwe teshari na si ana arbe ya omo dadwene nti no anti na bisa no se de ben eno ohia na ne ire so di nechi eba nti na anti na so di nsemi bi eto anu ebusa mayenko ne enkotie nsema obisa enti sisi a oba na wo university ne ho ne enwene nyasa na woka mepa chwane ana wani na ne enwene emu de ehene mepa chaw sede be ya me ba no ebetimi free school na wanya adwuma ye no abeboa no all level say 300 okay na oyere no mane metra say ukunu adwa ukunu nya breakdown a also oba no de wo bo ho so ti yenhwe se ne o si bo ho so de aboa se ye hu no kretrodo se bia wo bo na mmode a na fe ya kedu achi na nya se bia be ma no me na me bongro meses me nya adwuma be ma na ekọ na diskana banti na be ma na akoka kwa mu a ye nyina yete wo nti mama ukunu court bia mu onya adwuma bia pacho ma ne so kakra ma me pacho court bia mu yes ka na me de ton jene enso jene de ukoba ukwachima ba 100,000 na yebeto a ubalance de ba be ye aduane na maska ne nyina sa hye tina minyeske bentina metifi na ye hwania ye betumi aye me papa Philip Dako say uhie scanner hwe oyare a na wo ba school ye hwania uhia de aye wo yare na opese ekoma wo ana wo ba school emu de ehene eja wo yare a na sa wo ba school emu de ehe then na ye o priority
Anti mpacho ni mienu. Ni mienu nyina. Pacho. Anti eni ekada ye so. Ekada mama na mni so ba kase yenko ya ye se ahoden wo ho a obetumi ahwe oba. Ana ena se si aso ba bi akola no so aduro medjuma di se no so ka ho. Ti yenko ni mienu nyina. Ebusua me say wo option say enifraye eni asosie tusu ba ko a ndek metufu say tusu asosie omo frɛ witness and dini Christopher no cheso o twa asem mfoni di se na papa ne be kan sa ba pe no kan de si ye ni nyina chese ayina mini tifa na ni so no a omo si free speed ram no so na chese o peja na ni ene esoro nkwa na o hwe esoro nkwa na o hwe no bi se na asem chese o ntumi mpo nkasa no o wusu ni ti sa chese enya asem kutu o eni awie sanka we no akwaye se sanka ayesika sem ko yesika sem ko nya sika ntama ka se be papai no ho atono esan se o ko hospital no mu bisa no anti na bisa no se doctor ni siden no o se ye glaucoma intina che se nida so e wo onom ebetumi aye honhum ebetumi so aye honam afem na so ye gidi se ye honam afem de san se ya we de bi onom ankaka eden kaka ankra ebi mu ebi de etumi babom se ma o science na we hu de ne na boom apia wato wo na so ebi mu so de nde achichide na nte sa nde na bo an se adane horse ne speed na ya de na twem sa na so no ye nim se Nyankopon etiasi na afen so no aboafo ne adofo so wo hoje papa no ho ebeto no ho ebeto sa ba bi odi akwa ne de antina na badwafo mo nhwe no sa akwa na afen so ne ejiri se obe maame no so benyansa no dwuma bi a obetumi aye na afen odi ahwe no ho ene ne ma no na afen so de owo cheshare no so benya emmoa ebusua de aba no de abanu no nenso no yenim se Nyankopon te asinti bibia betumi aye kama ne aboafo nso mu a nti no papa nso betumi anya na yaresa na afese ni je ne asumdwe aba ebusa me de mu ebesi anum sei da se ne mesanso animu ebedi ehie biom aba mu nan so mamenka na mda wasesa oje bre na o hwe me ebusua makra